enye oduma nkoma wie ne be fa awo a ka me se tutu ye to ne antokura a ye digya besi ani na ye se wodom yofuo bi ene firi wo man bi so e be fa wo de akwa ka me hudi atrasafo hene etwa wodom yofuo diti e de esuonim ya no ma santo afia no me yes musho ya no ma santo afia no me yes musho Adeshimama ya mama trase ya mmako abadem Nyansapo kasamfunyin so ene de enye asempa ye nyina ye nimbrichi abo Asantehemaa odupon ene atutuo obatankese bi a ono ene nyanka ene nananom ene wo mo maka nyina hwe nanim ansa na wonom nsa akona no da senkese ne de ye butuni ama ya sansuo edi agugemu yi nufutabra ba mansen numa no woti we wa yese kwantimpo mu nsanso na wo hye mansen nyina enne de brichi abo amebi aka tumfo se tutu ne woti sikadwa so opemso a wotoso mienu Asantehemaa amenne nana esi nani atutu ato ne nsem ama Asantehemaa nyina ya bo nyinyi danso be ne dei owu kurade a enkwa entumi nye ye nananom de yesabi akusabi akronto wo mu humpo omukọ akura die nyina ye nimbrichi abo a enne atiasefo asasi so ye nana Konadu a wo Yiadom na otoso miensa se wa bre one yasetena enti wo kọ na akoto ane nananom na afi wo ne wo mu akodi kasubum e wo honom eno ntine Nyansapo ya beji akonwa yi asem tise be fi a na wo se yekonwu abrewa na yeji abrewa adwenkyere ene afutusem bi a e wo ho amamre ne amane mu no sen ene ye kọ no enu nti wadama se de magisi awan ho akyew ne de wo nkomo e de ba ma me nkoma berewa ho sanse ne ono na me ne si nkonwa yi abrewa poma okofu checheku Asantehemaa se de Nyansapo ye de frɛ no no na ye nkɔhye ye nkomobo no ase abrewa be me na me mo akwa baba Nyansapo so ya ewisi enyando enipa ne bi gusua wo monte abrewa na me de frɛ wo na ase na mehu sanso aya na mbɔ modern so kire wo mumu ewe Nyansapo ye video awodo ayeye na se se edin esefata wo no ene abrewa enye oba apanyini ebinum firi se wo ka na oba apanyini a ene ye na aka na abrewa ese mebu animtie dabi abrewa ye din a emu so a emu odura na nanom tena ase dwene ho ene ye de ma oba wonyini akoni nsie so ena akokora esusu yedini a emu odura efata be ma wonso open wonyi aduru ni nsie so wonso ne de ne akokora abusia yenhwe abrewa me pese ye kohwe ade bi ba sisi a yen kohwe ebra nana afia kobi se wa ampem a no otoso mienu na ono ani twetwero mutwo ene nana Konadu Yiadom otoso miensan yi na ono ani twetwero mutwo ne Santehene ne otukuru wie krawe ne brawe nwoma so ebra wono koye no na yede nana Konadu Yiadom yede ni ebesi akonya so no yenhwe eho amane no a ekoso ne kakra na afi yimunra ensem mu na yenhwe ne yie pra
Arafo said ye mohu no abrewa say ne kwan ye fa so e ba ya ya bre watia obeye Asantehemaa no anan no nso meti enti ure mfinhia nwotwe nie ene obetena akonwa so na abakosem kakra wo ne say wo mo de Konadu Yiadom ni nyina no ono ne Konadu Yiadom odi kan ya obetena akonwa so a wanche isanse wo hwe abakosem Asante abakosem na eda wona Konadu Yiadom fo ni nyina finhia aduonu ni akire aduasa ni akire ti wono nko a ena yese odi mfinhia nwotwe ewo Asante akonwa kese so wadama kakra be na abeka de afa we ho ansa ne ento aso de beka de afa ho ne se bibi biara oduma nkoma eboye no oduma nkoma bo ade bo ade ye nananom betra se ye de be nyina bibia ho a na asesa bibi tibe konanim bibi ba na chi saa ena ededa ho firi nananom breso ede abesi ne nti we ya wono wonya mfinhia nwotwe no enya nwanwa fi semfie na eda ho no obi a woni mfi ode ba obi a woni mfi ode tena asase so enti sebra ya de ubesi so no na wo mfie na ben a eduru ho a wahenie ne nsesa no uchu mutanya eduru ho ena biribi so wo ho a na nhihye ye bi di animu di animu na fe ko duru ho a wo panini a esiri dan so no adwendwire ni awerɔho ene ahomete etimi na ne nkwa na so kura atwa enu nti na obi ku nanim kakra ye nhye na ayere ne ono ne de no obae ewo afe apem ahanson aduosia enwotwe no mu dikosi afe apem ahanwotwe ene enkununum nese odi mfinhia aduanan baako ewo Asante akonwa so Asantehemaa na ne ayeka no ne se obi wo ho a ne ye de tena so no ya akola na ni mfie nna no nkwa animu nsa na emum na Konadu Yiadom yi a wotoso miensen mia nkasa mitimi hu se wo konanim pa because wo hwa na se wo betena akonwa so semfinhia enwotwe no odi ye no onya mfinhia aduokono baako de a wote nwotwe no efiri aduokro baako ma na se no onya mfinhia aduowotwe miensa saa ne te ena obedi akonwa ti no anyini dada na wo koni mfie na so
na ebiri bi wo ho a nananom hwe bibi kase da bi enipa asmese de waduri e wo se ye pe ba bi ma ne tena na ye di animonyam hye bi e ma no ansana wakọ ede ne wa akonwa no bibi wo ho nti a ya na biri bia na ye di mpanyimfo na e pese wo motena akonwa no so ana saa ne tie saa Asantehemaa akonwa yi eda ho no ye nananom ma na akonwa no sebi Yiadom ebiri bi wo ho a na me kase ye nananom fie ho do ye di nifa ene di abekwan bonkum nko ho banyin se wodom ko chiri bedom sebe oba wobu ne nsa wonko akonwa no ho oba ogusu ekomfichire saa ose wachima sei na wayi ne ho wati afichire wonko akonwa no ho okay enti biri bia na nanu di wo bibesi so no na oye panyin obi a yebeka se saa bre no ebi a watwa bra kora ti wo frinsi aduonum ekoro okay na se sumasama wo wa no saa ne ti akonya no guso ye bra untumi na dabi wo sa wo kọ ho a wo nkọ ho entuma kura wabu nsa a wo di yefira no ense se wo fira okọ fefira na ade kọ enkonwa dem na enne na asante ya se niema bebrebe na nka nananom nkonwa nyina ebe nyina wo ba wo bu nsa wonkọ ho na mama mre no ne niema bia toda wo so wokoye na wontumi mfa wo nsabuo enko ho enti yemfa wo ba wo bu nsa entina mpani nwa so ena meme su kura no enam eniema bi nti eda bi beso a ensa so kura do wo ka wo ba ho mamre bi ni amane bi ba amwa wo so wokowo nkonya dem koya enkonya wukude ba fofie ba kwabnabra so ho yemfa se mene meyire koda anu anam so le ya no pa obu okura wonware no odi kogu nsa afre nanano enye enne enkonya na wo ho no yensesa no ada ne ho amamere yes sano ada ne Pentecost for emme de odi asori ba yese mamuduku yese ne wi asese de yesi konti obi a obetimi de uti so aba ti omo de ahya asofo maame te pulpit so no omodiku yenhwe Konadu Yiadom otosu emienu wono so ba Appiah pem ahankunu ane dunsun num edikosi Appiah pem ahankunu aduana num na so wono so di aduonu nwotwe ewa akonya no so wono so che yie pa enti de otosu miensan ene di mfinhia no eye enwotwe ti wono nana ne die esua wobeka ya aye na me ne ontena ya ye kaaye na ye de nwa abakwasem tu dwa na ye sre nyampade mano sesede Konadu mienu a mudi kai no eche ye no enkanananom ene tete kwa fra ma Nyankopon atamu mpumachi amowe wo abadiasa je abanye na dama ka wonre na osimpiti mprimprim omma ye himei ko no nso nko ani mu saabi emfamaye nanso finsia nwotwe ne eye obu on ma de ya na de ne siso ade eche ya na wonum se ye wotete wakasa bi se awia dansa hen echere se yesi akonwa bi a eye ba ntoma akodwa awia na nsa na wi enti wo se ye kan kasa nse awia na nsa hen awua na nsa hene wo mode ne si akonwa so oba ntema no ne nansa so pepepe wow awia na nsa hen nti ebra nananom entoto ye ne ya de nya ebi wo obi koye bibi na ancha ancha ne se yes ye de awia na nsa hen na yesem finsia nwotwe no wache wo hwe nimfi ode betena so ene ye nyina enim sa adasa sede ye wubenya mfinsia de wotwe ko ne emu niema bebre nyarewa ene bebre na osa befa wo hawo etese se me Asantehemaa tena dwamudi asem niema bebre no edom bebre ni nua ba ma yikura mpo no ye ni ma ya dwene mu odu ti se ni nua ba ma asem bie mu oduro ewa akonwa no ho ewa abusua no mu ewo fie no mu a ne ho no obekwa akogye age enti no se ye kohu abere wa aba no saa ne te wow
Yen san ye bewuram ni ahwe niema kakra mamre kakra pa no ebeye yen. Mayenhwe edi Konadu Yiadom no kura no. Na boss ye firi hene. Edi Konadu Yiadom no. Na boss ye pa efiri. Na no se tutum ebereso. Ya Asantehemaa ebereso. Na nanu wa chirichiri. Na bra na aborofo no. Ani asantefo preso na kikiri ekun ba mu no aborofo tibi ja yi bombo to gim na asantefo ni ye dwane enti wo bu dwane ya ememenu mudu ekowura efie ba komu a wo mu ko ho no no wo ba bi te ekun so ate awo so no mu nya akwa abofa mu wura kire ho ekohyehyɛ ho na saa memedui ehye kopem sɛ ebra aborɔfo no ne akofo ne ba na wo mu duru ho ehun sɛ o mo ni boss wa na yesa ne ye esa adwane ye kyerɛ de ba bi a na edure ne ho den wo mu sɛ adwane ye na oba no ku wie ye a wo fa no ho fa ne ba eye ni bibia wie ye no a ehotɔ ye no na asantefo na ya chi wo mu edi yen akosie asante dom no aborofo na chi wo mu di akosie ba bia se wo mu ko be fa bi ka ho no sa ememadu ene ko bi wo mu eyi sa dom edi epie ma asante eje nyina so enya nipa ni bi enya akofo ede tran asante ha ma asantefo so ehotoye ene se akura de wo Konadu ma wo mu ko Yiadom. Wonderful metiase a ekon ni mu ye den na aborofo no esa santefo ni bi no saa tam no oba we no na o wa awo so maame wa awo so aye wo no ena saa mrantie be se di mirika ko wura saa awo so ho no chire hope ba bi hyeye enti aborofo no beduro no so we de saa ya oba bi kura awo na wo mu wa hanti we de masem ye na ye ni enko ye ba bi kopim se bibia to ya enam so ma ye nya nipa bie mo mo sa akosa be di ade no ne ade enom se we di akwara we die Konadu ma wo mu be Yiadom Konadu a wo Yiadom sam Konadu Yiadom ena Konadu Yiadom be yedini ada asante memu a eya asante ahemfie edi kese pa emu oduro no na se wo bi didi Konadu a mo ntoto ne ho ase David edini Konadu dawo so a na wo Konadu na yese ujeja ho sa Yiadom no okay abwa abane sei ohene de atodwa a wa hyeda ye beye na wotweda no ensa wo reda ohene de ahye ya se enyi se ebia amane boni bia na ohene kura woni hanom a utim se nka amamra na ne amane na ne nam sanka ne na wotwe pepepe a bere wada ne to ye no ene nke ye na wotweda enyi na wotweda ene na wotweda ne ade a ye ma ne pepa ho no ede niema bebre ba wo meyi opanyi bi akra na sameko ogina ko otia na wotwedi ye gya no kwan ne wokọ wa kwabona mane na da ya hye no se da sei ene ebeyi no ne yesiesie no wodi ne nyina akọ ene de yetimi tira ho bi kura asebosome ne wode gina kwantinfi ono so yeso oba ta gina kwantinfi a wo frɛ ne ma enti botaya ema edidi na wotweda ne ntem so so wu sebe ukuada na woto anananom a ne ukuada na ne aye no ye nyanye na wotweda na ogina ko otia wo bo mpempe sede ye wo akwada amamre ne amani na wotwe ene yeto ne din no saa nso na wo kwa na wotwe wo se gya kwan enti ne yese na wotwe no ene nyina ye de toto no wanya kwan atene no wokọ no akọbuna mane na mu gya no no ogina ko otia frɛ ne ma wo mu so ye gina na chi so frɛ no a
Ohun ne woko. Ohun de wo ye. Kan kwantimfi. Sanity. Okay. Abrewa, akoba ne sei yi. Ye si fofransa. Ni aye yi ana sesei. Eno de ye di na awotwe da wie. Nananom se aye dati yie. Dati yie no ne ye di sie no. Ni ye sie no yakate na chiri kura ma obi ehunu se na na ewu. Ye sie no. Enti ye wo se aso no ye bo bi puma mu. Mesre ayi arafo a mo hwe no madam mo amunim Asantehemaa hanom yensi anamu a wogina mu ewo TV3 Ghana Most Beautiful ma hoofefo no ye frɛ ne sika mo ma ne nhwɛ na ne twi a wo keka no wo pulpit ne so no ensem fata kora Ti aya na me twi ne nye afi de representative no kwasem ni ti won hwɛ na onsua ne makakra na because e bia ye kɔ anim ya na bia na saa asɛm ne beto no wakɔ akɔye na kyɛ ye benye doti yie no ye beye dati yie. Doti yie ne ye de he Dati yie ni ebra ya de da nanano wawuoi ye di na awotwe da na bra nanano mbehye se da sei ene ye di beja no kwan na ya de da no ama na hemafo ene ne hemfo ene sebi wonu ani nua bema na se etutu aso afena mu esua ye a kire no se enye oduma nkoma wie ne be fa awo a kame se etutu ye to ni antokura ye di gabesi ani na ye se wodom yofuo bi ene firi wo man bi so e be fa wo de akwa kame hudi atrasa fo hene etwa wodom yofuo di ti e de esuonim nanso wodoma nkoma wu na nanom nyina wo de ye kɔ ukurade a obi entumi nye wodoma nkoma de boye enti na dai unua be ma mi gina wanim kasa akiro se amamre ni amane biada efata se me yew eme eye ani so na wo de kɔ kire na nanom no enne me ye na me de agya okwan ma wo de akɔkire na nanom na wakiri no na nanom aso no ba bobi na me de apomam wa besu anem ahwe akire se de awubesi ho ehwe na nanom no wow na na sa etutu bi so ya kire ne abrewa wonkomodie mu no wo se obesai na wode akire sebe ni nua ba okɔ akura no hwan na esua yi santen ne o Santehene kire se na nanom nyina besai te se de wahini bi wu a yesai no na kire kwata na na sa etutu abebiu obegina ho sua ya kire ni nua ba yenim se ahemfo yesua a yesua de akire ye hene yesi yeka sebe otumfo se etutu de otikra wie ne brawe nwoma so ka ne ntam sre ne ntam na ode atoso na we otumfo nso wantam no wokoka akosra koke anaso otumfo waka ne ntam no wonga ono an ntam na woka obedi ade na ne ntam no waka de so aye ene se bibi yire dendenden so na edin a wotimfo sre wono a ne ntam wo sre wotimfo no edi wotimfo no no ono ogina wo ina ne de o obeto yi eya Asantehemaa no akonwa no edin eda ho no edin we no na opoku wade ne de bae opoku wade ne de bae se odi timi a obi entimi nkatete enti bra ne wofa free mu no wo bae no wo se wode nkatechire opoku wade wo se de esi ye bia oye de wakata echiri ti ye frɛ no opoku wade katechie okata echire wakata echire kura obi emu sase na bokoye na ye den na mo ba ye na ekosi isen na fa ahini na si isen wo se de esi bia no wakata echire enti edi katachie ne eye okata echire ai mini wo poku wade makata bibia echi mi di tumi na eto ye ntam no eso kan eni ye kanta nkese bi si de bi mi sire wo timfuo ntam kese e kan tam kese se na me ye no enti wono pantran ma obi a mepege na ense akwena so o de timi no ne bedi mo Appiah
eye otumfo eye okatachire opoku ware okatachire okay ena we otumfo osei tutu enti no na be edin wotimfo no ebeto akonwa no so sa asem obeka no obi entimi nane ani okay enye se wode nanu mre bi yehini ya woka asem bi na bi no ante ase se ono wote hayi court bia ni ho e Ghana hanum a obeka asem a ombetumi adane no David na mo na mo nte ase no ni ti a wane se enam se oye otimfo nti no ontwa atro sanity na obi atimi adane no kura de woka saa na gina yentimi nane no na emu mutwa atro de a obi betimi adane no nti asam no se ne etie bi a bebe nanim wo na hemfie wo no wode no kura na eka nti nam se ye no kura na wagya so de aka nti court bia no a obetimi adane no na wonipa bibire bia se ne wiase a obetimi adane no sa nti wo ana mo gi wo nchi nyahye na na mo nte ase se a wo pa kire se wo so che court ana se wo so che Ghana mra no wo so che court Ghana mra no ameto no enokre yasi natwo obeto ahode enokre asante nya afa wo de na Ghana nya afa sanity enokre wotimfo tena kumase abontene se aha ye kum man no ase na court we na buroni we mabrewa minim se baabi edru obenya nwum bi a ni bra nwum bi a na sa awra nwum bi na nka de ahye akakra bi amam na mato aso a am yakọ anim a nananom ejide api esita edi asebu obu oduro to ho se wahiri bi aba nana wahiri bi aba wo se tutu wahiri bi aba wotenkwanta ye mena poma wonyi oji modue ye wahiri bi aba se tutu wahiri bi aba wotenkwanta ye mena poma wonyi oji modue ohini bi aba o se tutu hini bi aba wotenkwanta ye mena poma wonyi je modue o chire mu se ni mi chire mu se saabere no ne yemfa sika ntono kore e wonana enu ni wotimfo anim yemfa sika ntono kore entis wone pim a wodo abodwene beto sa wo dire chenyi wo ha no wo abodwene ho abegyina ho ne kasa asem no awon obecho se wonni wotimfo wode ni timi ena ya ade na wahini bia bo se tutu wahini bia ba wotenkwanta ya mena poma wonyi oji modue o abjan komanu kusa ayede na yenwura hase na yenhwe na afia ko bi se wa ampem ana otoso emienu yenim se wono ena emai nyina no wo mo abrewa afia ko ye chi kakra ne manu no wo mo yesai ni manu na wo mu yenu wani opanyini opoku ye fre na opoku na Konadu Yiadom me pacho opoku no odaso ka ate asefo ho okwa akura dada okay na Konadu Yiadom wono otoso mienu saa nana sewa onu so be ya Asantehemaa na be wo de wa ni hima wo mu nyina obi ya ni hima okay se sa atem nya no mo maami wodaso wo mu maami wo ho wa wo mu no achi ne wo ayi Konadu Yiadom yi na ye wo sewa ne toso miensa ono nso ni ho okay na wo akwasi ageman ye ni akwasi ageman na akwasi ageman e bi nyu no okay otimfo nu akwasi ageman kokko obi nu wa ahemfie ho okay me ka se ye ni akwasi ageman obi anim ni okay du kum kobo okay enti wo akwasi ageman na onu nachi no wo otimfo yes atam ne yefre kwakudua ne yefre no na kwakudua okay na ye kura ne wo hia ahene fie ho na mrante no wo fre masake said ne wo fa ne hia ahene mensa boji na afie ko bi no o papa ba ene na mensa boji okay o ye kantankranchi na ba ni nua be ma no obedi nya akunya enti nana kwakudua nana sa tutu ya ni ti hia ahene fie ho na me de emirim se ne wire mfi
Ebiribi na emrante wo hu sente animu ho ne wo mu bo pakese na me papa ne panyini ko odwo se me ken so obi bete no aka kire kra o nanse a wo ye yi bi wo wa wo hene be hia hene de me kire no so panyini ko odwo ba pom a wo se pomani enga wona wo hene wo hwe ye chandi pa sa nyansasem wo ha pa no nse wo hene ba bia nyansasem wo bia no wo munaso nkata nani wo ho de ha wo hwe pa ti bi papa ka kire ne se kwaku ent wode hie ntoate entunte fa ho momrantie na hwe ohu yi na dabi wo be fra konwa kese wa ne kan sa asem na kire no me papa wo papa me papa ko odwo ene ka de kire sa atem na kwakudua no ya abrante o tene wo fa na me nsa bo nsu nche na papa so ye chia me onso woni na me nsa bo nsu ene za papa nso no ohun achichiri nsam me papa we odwa nkum ena mpa na no wose die nti na mo nto ate na wo ye wode hie wose wode hie nto ate wa bu nsa wo to ate obi etwa kra na wadidu ate sebe kwase ya aboa binom ne niema bia emmoa be makra so wo ba enya ade a ode se wode hie woto okay ade simpi ba na dabi wo be fra konwa kase na se ye na afia kobi se wa ampema otoso mienu ne manum no de aka ene eneyie otumfo osei tutu otoso mienu de oto okruwie krawe ne brawe ngma so hene bodian mama mu so ono na se aka ono akoye kontekre te sabiti he ya ye ba ko ya o kafra de ka ba ko ye maka na no osei kofisa bia okrufo mu hene ba ko ya kafra nenso ba ye ne dai ye ni tumi mejidi sese tumi a ye wono duru owuo so a ka Asantehemaa ye kire se woni a kesa ya kɔ nkenye bi ni owu yo na nke ye kire na ache ke ye kire na ache nenso so enyankopɔn a wo bo soro ni asase no wa hyehe ne sa odu obi atumi ma sese ya wo Asantehemaa enni Asantehemaa himfi ayinfo na amamremu ne amanemu wo mudina na tie hwe se me kansa ya wo muchi a miensa wa Asantehemaa mu a wo yi kwabere Kenya Asantehemaa fremu enyeye de ote abunu tie abedie dodo biribie won na wo abrempon ne adehepon enti Asantehemaa mu de nkokofo ma hema ya hunu so waba afa ni ma hene si anamu aba na hu behia sa kwabere Kenya Asantehemaa na hema ya mu akwaba apombo kode Yesu ado ene dwumadie mafade na danso o enya asem keto ye ni abere Asantehemaa mu dwumudin Asantehemaa de se wa wonim se ye de ye ho ye nhye obi ase o ye de ye ho ye ni ho no ma Ghana kola ni ho Asantehemaa ni ho a Ghana eni ho enti ye de ye ho ya kane ya fidie so bochia miensa kokofu Asantehemaa ene kwabere wada ma se meka eye no kola trodo ye bochia miensa eye kumase na Asantehemaa na akwadu Yiadom otoso miensa oni papiesie ansa na kokofu aye menu Kenya ase ene mansa ka chire no no ewurade e mitimu de ya midewu ye wura kora nim se mitimu de Asantehemaa wote kokoso onim se Kenya ase matimu ye ne de ba nkrafo bi hu anu amu ina ye wu se wo ye da kora wontimi nka ho piao abusia maka chiro se ne sa wo hwehwe Asantehemaa ya abedi mampon eti bra na befa manu kokofu Asantehemaa wofa okay na dehie na ewu ensuta Asantehemaa wofa na dehie na ewu kwa man saman okay saman na konfuado chechechire wo mani nyina wie ye no a ode hye na sa etutu nsa na owie ni tiri ho kwatere na ode dufa no eka ho na ode hwie ni tiri ho se de maye me mani ye ne sa nsesam okay enti sama ahen wo ho no wonye henketo nti kokofu sama ensuta womu na bo Asante akonya no ho ban a
se bibi 60 said dear na kwasa me and say why yewira ijaboko. Okay, Abrewa, mami misa we na fe yenye na yen sore so. Yedi nkomo no yedru mfimfin wo baabi no mebisa se ebra amamre ne amanie mu no yebehwe na afi no yape esitewutu atewutuam na obi abetena na wo kiremu se yedru ne de yewie na wotwe da yebehwe na afi yapebre ne ayedoti yie ansa na doti yie no yape ne korabie na wokọ akura wie no na se yape ne korabie wie a afi na yebepe odi adini ana Ai di odi adini na beba be ye na yi ana ni na be ye yi. Oh sa minim se mema nko na ya na ye ne sa Debi ono nso na ebe gina ho na wase bibi woni nana akinitirabu ya no bibi sa na de na ya ye nyi ansa na ya ye doti yi no wunyi ansa na se wasore ye enu nti ne ye nkasa wo hena wu no hu ya so okọ akura isan se ekopem bra ye be doti yi ne ye firi se bibia betimi yes ti so ukoyi ni dia na di obedi na de na se bia osode a no ba no ba fe na abe yi di obedi na de asante fuyi edi se doma yesi doma ni sande osonta krache yi krofo ani bremu yi botaya no na se de edure de yenyim se na na kwa no ye yi di ade ani sei se ye no a wonwi ye nyam fa ne nkwa akura no a na na etwe nani ahedan sabre na na etwe nani ahedan ensem osisi kura yenim nkobokura wo di no ho ana na no mafre no aye ni di usibi koyi obi obedina de makofu obi su omi dina de na nipa bedina de ewie na afọ ko ya ne na asori yo nti amamre ne onsiedo ekwane na na no di nkita ho asante ban hima ye him Ghana ma him ye him na me ko ye amane ye de ama me nsem mfamre ni na obi nso obedina de na tiwe obi so te ho a wedina de mo the ansem ni bi won ma ya na enwanwa enti kopim se obeda ho ni mpadua no fefefe na yewie bibia no okọ akura no me hu sa fedie okọ ampa no ya kaka na chi nya de wo se yi obi because botai ne se bia no asore sanity onko be bia May mamenye mimisa we kura wo kura de na wo ka ye de asori de America me de asori en se Asantehemaa ye ni atai kokko wapa bidi chi aboyen a ye yi hu bibia enye yi edi free sebi na anu lumba de se de Asantehemaa nyina ewiase nyina Ghana ma ye ni sibiriti hwa ye seka o se de bi na mete ameka se lumba no abo no dwum se bi ebi di da bi ahemfu nchini ye ekure ye be beduru baabi no na wono ne die na ye wirasi fufuru bi abeto echi enokre pa ye wa ha na ye se nkola bi sa aduonu nan o wo musu ko hiamu wo musu so akowu a wo mu kura wi na de ye de tai ma me nchire bibi ewi asempanimfo se ade aye chire ni echi ade aye mpe ni ye mpe wo men yi mu aye tie beebi wo ha ya na me ye de sobo abo empanimfo panimfo me pam chew se edem de ade a ye nkata so na de asase ye de to no so ya amfa anto ho a efiri to ena me ka se ade a ye chiri ni ye chi wo men yi mu aye tie ade a ye nhuru bi da ye nti bi da ebi ntwa ye ni so firi titi odomanko obo ade borbor obo ade firi amoa wi so penso wo wo medua sankwaje abaye ye nhuru bi da ye nti bi da se nipa be se na enum kura ewu na eduwo mu agu amana ba ko na enkwada bebrebe ene naka bebrebe motimi ahwe nipa ni nyankopon nim ni adasama nyina nim akotwa amana kakraka
atai na ka yi nyina akugu me de kora mete ye yesem kora wo mu abonini wo kwa no so ye ni aye wa ni aye hunade we koso ha obi ni mu de wo kɔ na mu de wo mu agum na empanyi a mu wo wiase mu Asantehemaa mu ha etimi aya no foforoto ama wo mu de yesika adwa nanka adi sa adwuma yi a ya anka ho hwe enu firi honom ene mebe yi so a wo mu su tu kwan a ewiemu hyen edi akobom na me de me na anom no a mete ye na me da hwa na me si wiase mpanimfo se wudwane nyame a wo hye na ase we yi kura ye kan ya ye kan ebi kura we bi amane esa bi na sa wo mu ayaka Saka sa we ya meka ye Asantehemaa mu ha obi a wodwene ko akiri bia bedwan bobɔ ne ema bi so a de ne maami su dwan nyame a wohena se Adowa mamisa we na menko die dre wo se bogu man hene ene wo hema ne bam na se wo se ye sa tu amana no ne ye mo bia de ne de kɔ ne de ko ne kurom ene wo kɔ pɛ ne kura bia wo se ye ne sa na so wotime ye ne sa so wotime ye ne sa fi so be bom su ogu masase so a ye se akwara ahwe ase wo afikyira enye ona asum ne twene so wodini mpamu da maame pɔmɛ afikyira baabi a ya na wotana ye ne eduru no hwe ye na ne nan mu gu na fine na ba yi kɔhwe ya ne nan ni mu atwa nte sɛ maame pɔmɛ afikyire ho okay nyame ne mbi sum ne twene ye nanso wodi mpamu edini empamu da enti bogu hene se ni asase ne so na wo pani nkonwa yi apani kure yi apaso dua a won sire yewira sense semu wo peso yi ade a wo mu ye no antana koma so ye nana bogu man hene ene ye nana bogu man hema madam ma ye nimza mo mfa Nyansapo ni agro ye so ye mfa mu ni agro sanse ba bi e be hia mu bia ntituru bogu man hema wo hene ba na minya akwa ne ni nkomoda ye ni mudi nkomo madam ma we die atomo na so sade abrewa eka no enye mo na mukum nkwada nanso mudi mpamu da enti madam mum ye nhwe na amane ne amamre wo ho no bebi a minim se fata se mo se da na mo de wo mu nyina egu amna baako saa na amra ne te de a nanso nte saa de a madam enchei adaka mu no wo mu wo yemie so na abusua no obi amfa ne de yenko na wonko pe ne korabe ne anya amamre ne amane a ese fata emfa ma wo mu na dachi bi no ya nkokura hwinhwin ya de we tu apo se wunimu a sante akonwa no ema no dunan na saa mredi otoso dunan na wokɔ akura no yodi kan ye na nyako kusiamoa a woba afe apem ahanson ne baako no dikosi afe apem ahanson ne aduonu mienu no finsi aduonu baako no odiye na nketia intim abamo afe apem ahanson aduonu mienu no dikosi afe apem ahanson ne aduanan finsi edunwotwe ene odi wa akonya no so na akua afriye eba afe apem ahanson aduanan dikosi afe apem ahanson aduosia nwotwe wodi finsi aduonu nwotwe ansa na Konadu Yiadom odi kan eba wa afe apem ahanson aduosia nwotwe dikosi afe apem ahanwotwe ene nkono a odi mfinsi aduanan baako wa akonya no so na adoma akosua ba afe apem ahanwotwe ene nkono dikosi afe apem ahanwotwe ene dunkunum finsi adu ene odi ye ansa na amasewa a ebaaye ono ba afe apem ahanwotwe ene dunkunum dikosi afe apem ahanwotwe ne aduonu enwotwe a odi mfinsia enkono ewo ho nana ya dufie eba wa afe apem ahanwotwe ne aduonu nwotwe nim digosi afe apem ahanwotwe ene aduasa ensiam a wono nso di mfinsia nwotwe pepepe nana afua sapon eba afe apem ahanwotwe ene aduosia ensia no dibesi afe apem ahanwotwe aduonum ensonum a wodi mfinsia aduonu baako ansa nana afia kobi a wodi kanye eba afe apem ahanwotwe aduonum nso edikosi afe apem ahanwotwe aduwotwe mu a wodi mfinsia aduonu emiensa ewo akonya no so enu echi no nana ya echa eba afe apem ahanwotwe aduwotwe mu dikosi afe apem ahankono eni dunsu no wodi mfinsia aduasa enson ewo akonya no so ansa nana Konadu Yiadom a otoso emienu ba wa afe apem
ahankono ani du nso de kosi afe apem ahankono aduanan num no wonya mfinhyia no aduonu enwotwe ewa akonwa no so ansa na nana amma se wanyaako eba wo afe apem ahankono aduanan enum de kosi afe apem ahankono aduoso enso mu di mfinhyia aduasa mienu eno achi no nana afia kobi sewa ampem a wotoso bienu eba wo afe apem ahankono aduosonson de kosi mfinhyia ampem mienu eni dunsia wodi mfinhyia no aduasa enkono wo free hope ena ne ba ono anu twetwero mucho ne nsonso ade nana amma Konadu Yiadom otoso miensa ba wo mfinhyia ampem mienu eni dunsia no de besi mfinhyia ampem mienu eni aduonu enum yimua ene ono nso ekọ ekreyi enti na yese wohwemu a de me de atodwa yie de woche wa akonya no so paa no nana Konadu Yiadom a na odikan ono free ho no de obeche yie paa no nana afia kobi sewa ampem a otoso emienu a ono nso nya mfinhyia aduasa enkono ewo ho no ma Konadu di mfinhyia mienu na odi etu no ho na asante akonwa no nipa mienu nso pe na omudi mfinhyia nwotwe ewo so nana ya adu fie nana ya adu fie na odi mfinhyia nwotwe na afi nana Konadu Yiadom a ono nso di mfinhyia enwotwe baako pe na di mfinhyia enkono nana amasewa na baako pe na di mfinhyia du nana adoma akosua eya akonwa sebie kroto wo ba wa nchekura no na enye mfinhyia enwotwe samre ye gina na asi ne ama nananom nyina ya akọ die na minue eye nyina na ade atoyi ade so to ba akofo ani a enye ono nko na eyi ti berese mu ne nyina mo anan se de ye Asantehemaa ka bom kutu ne aye ne se bam no na wotweda no ye nkoboa ye hinechi sanse nana se nani abre amenani etutu ato ne nsem na mo ye nkogya no no ono anko be komidi ene ebusu pani wusu aduo me mo nyina mo ene hwa oje ahenewa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu awase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame